wafa na wawade akɔtena bia wo wa wetu mofo sɛ wan hwɛ wo ho so yɛ wa han hwɛ wo deɛ wo yɛ wa han sɛ kwa wo na nefum na na tse me atwa boatema mentina ho wo se otu nkate ebe dugu wanu a ebe akoda no nkate boni be frema wo puje wonu na tugu ekire se nkate boni wewe se obrapa nkate boni be to abusiamu a yedie bi ebe abusiamu bi anu tugu ayi no nkonton boni da braba ni we udini aya no ma kokone kone kwa tifi kwa hunsi ono aba na afa bebusa aba na afusemu a ebe akoda no nkate boni no abeti no ototo montem sewa Siema. Yes, you hear me. Now what to say? Oh, bad, yeah, no. You know I know you. Yeah, Look, when I'm too suffering. My dad, you tell me maybe as. When the person may catch you in an is a blue one, even Java. Mommy. And then I'm really a bit free, be a Brinoa. Until my brain was soon young Kakra. It didn't quite a Brinoa. They be a Brinoa, meaning me am kofa Brinoa. Me penitent me fa na no are no. If the tibia one na me pe. And the jano ade chance say. Oh, see mama me ni you. Me nim say mama no. Ye fuye. Mu na da bo so me nkono. Ye me ka chu na say Jabrewa. Wonim say Brinoa ye fro no. Ye so mama etechire. Hey, yes, sir, what actually? Me masi. Na me catch you. And ye on one ba. Emanu. Ade, ye wo ban tete ne mani nyi na abayifo no munku ne nwe. Ye o ma na wo mo ba. Ah, Metio. Ti ye me catch you ni na ni say, ma me no wonye. Wonye na adwen say, obema ne ba na wo. Nti wo so twa ho flower na say. Mami. Minti unyesa. And now, Master Swinty Minyasa. Asiama. Say the big kaka say, a war, no coupon at the man. Eden I made a bell. You see, one qua. You see, what a question, Massy. Some Massy say one a yen bang. One. Asiama. Oh. Asiama, me na me woo. Me na me woo Asiama. Nti why you say wintie masem? Eh, I want some now can say no. I want Siama. Me no papa wale yelo. Siama mangu wanga anti wo. Siama mangu wanga anti asio. So sorry nako. Nti we enti na so hiam. Enu enti na me frɛ. Mate. Ya de si me jan. Siama. O ma mi ni mi o. Min se mami no. Mami. Siama ntori ha me wu ansa. Siama. Mami. Me si obejiji wo nana ansa na wu why. Me yire obewo. Why? Me dasi. Eh nana no. We mi ni no bi aso ntie masa. Siama. Ati. Matio, ini asembi ameka usi wunya na mate. Bonnie. You don't want it. Tian Shahai, my own good. You turn a Sufi Kuma. Yo, papa, you do. Wabra winning, a face, a jiwa, unifu. Me a turn a Sufi Kuma. They will move you. One wants to do everything.
Na what day? Huh? Yasuma wana. Yasuma. Wait na obefia. Na ba we dey. Acha me na. We hear aduane. We see ne na ekọ me na na madam. Hey, and we be see ha wani fi. Kadam tam wo dam wo sheja no. Dam wo sheja no. We. Ti. O se be shema ni ma ye den. O shema ni ma ye den. Fakatam. Eba odabio na dia we eba odabio eno wa dia we nyina ye hu fidi awasumi ebe na nkama mo eba odabio na dia we eba odabio eno wa dia we nyina ye hu fidi awasumi ebe na nkama o eba odabio na dia we eba odabio eno wa dia we nyina ye hu. So somehow, yes, and somehow, Papa, sir. Ubajia the sa crab what's maybe. So one in number day moon. Masunda yema crab or no sucon mano, a be some sudden tina mimi yenshe. Am I trade you worse? Hey! Or so why I shall have me a trade you worse? So what? Here the back radio some boo. Hey! Uye 90 wo so tena wa yenhwe ha ma na ya asem na ba e be fole nyina Sawa da ye be se menya ndai sure odu da ye di agro oba se be si uye je oda ye sumo o da ye bie do na se ofa no kwa se we de odidi amemfiri mu a wo de da wiade a wo beda na dwo aso da ye de oti atosumye so aso da ye bia se otu wana mo mesro pe kwan be su ne pam akola ne firi ofie ho pam ne firi fitia ho ade pa mesro na sa di ba yen ejiwa me papa na de ne ba me ye den pam oh na wo rafi no sa no nyuma ne de otumi ya na so no nyuma soso na ekron anya na otumi hye papa kutu pam ne pam ejiwa etwa ejiwa so firi kwemu na abawa no o pam na ye den je bibi ye oniema no fa ne megu akwam no pam ne firi efitiam ho me pesa akwa na sam kra me pa na sam kra na so de na so waje agina mu dendende a ayi no akra no bi asa no mani abrisi ada me bodam ana se ne bende se one se yam se de wo kan ya na mehwe na maye na makache me papa na wo mo na frifie ho fi se ne mu a wo yiye no me de misuro kra pam no oba me se pam no what man won se susubibi kra mu pam no ade si dada akra ketua sa me na wo he wo wiase kra wontimu bi na aka se obi kra na aka chew se wa mate me no me papa be kasa animoni mu ye Eba odabio na dia we eba odabio Person meeting. That's it. I just saw okay opinion for Enough for I try. Oh, Obama 14. Okay. Maybe now and then time go pa and now tie ko sresan. Ajewa papa. Oh.
no cre. A joy will be a no damakumaswa. Compress me wale no. Ni twɛn nesu. Ni fi wɔ no. Ana mintimi kosta papa ni bimu. Afei na makai. Mpa. Nam sense my baby a chair mountain. Ama papa no. E di ho ya pa. Anka me de nka mepese ka betwia ben no. Waka. Bibia a che no. Oye nipa. Obeti ase se odo mfum so obechew. No anga za no wen. Bi akura firi se asema working ache. Openi. We de fache me se me yem penisem. Na me ba akuru mu ha no matete. Eni nti kwa na ama minim agye wa no. We de fache me se me yem penisem. Ehye me se ka yenko na minni wanim na yenko serebo ne fache wo papa no. Odo mfum so obechew. Ka wana me beko. Me di wachi akọ. Ni mate. So be kan wa me akodi a. Metimi no wako. Na me nko ade. Me se kura fim. Me ni nso owu. Ma sem fim. Emu wanim papa no ye nipa. Ana nipa akoma so ne dan mu. Obete wase bebre. Ate. Na da be na abenya ho. Nsa ona me do wo ko nti bra wo be hye me se eda si ni yenko no. E de me wo abribia. Na kurom ya he na wote. Mbacho we de me wo fitie mu ha me so. Ampa. Ofadi e kire se fitie mu ana wo so ampa. Ene so be kan ho am yakwa makopa cha odi a. Yenko. Sisi. Oh, how many ads? Ne yenko. Adomako. Open. Ana anyo no. Emia. Adomako nene. Oyi me ba kwa mami. Na. Baba na hana atie. Na ni ajewa. Okodie. Toda so na me were no a. Si kutu mpasa. Baba na atua ne pa. Ndinga kure nyina ampa me enyime ma. Ka de kanya sa ayon kofa no enka ye ne ma me. So penyina fo akwa. Ne mo menya fo kwa. Na nka ne. Je wa kodi ni wa. Ka me were chichefo. Nene de he na me koda ya utu abo atema pa waduru mi hei. Na da na wenya wo na. Mumisa ye kwanzo na afi wo to mani ese. Mfase munsie. Ajede metano na mede masimsie no. Mepe wase monko a. Sa yon kofa ne nse nti. Meka wani minka wachi. Panya foka. Ajo. We de mede a chopa. Mo dimpa na mede ma. Yo. Ifri se mi ankasa na meto no. Minim ne na eyemi. Mi mi ko mu tibia mi ko mu. Mi ankasa mi ubisa me kura na. Mintimi ntire kire mu. Ma brei ankasa. na nanu madawo ma. Sisi de betime film. Ami hu se mi amini. Betima de me ho.
Timesel. Yes, you be a fatcher. Yana Moka. O kwati bi enemy ni ho. Se na wa de ho. Na ase de asi bi a menya ama ne nka. Se na me wona mapobi. Eje wo ba. Ndawasi. Boatima. Aduma koko shia no we. Na odi na duru me yi. Nana. Wa hu ne mfom so. Na so wa ba se fa ne mfom so chena. Nana fa cheno. Ni emo na die no mo ni nko ni aka wo yanimu no. Ene do so nana. Chai bi pie mu manenka. Odi asem cha amfa hwe nche. Chedi. Nana neka. Papa, wo de se benya wo doba bie ma ka kire me. Papa, wo mpɛ ma asɛm bi ma wo de ka kire me. Adepa. Ana okasa. Papa, me de sa abawa bi na o tifie ho boatima no. Papa, me mpɛ sɛ me ne betena fie ho bie. Adepa. Wo ya ma de ko. Mani ba ko pe no. Woni me wi ase nyina. Enkasa sa. Ade boatima no sa bibi mana. Papa, nka wo pɛ sɛ won sa anye bibi bie mu ansa. Papa, watimi atene ne nsa ewo me kunu so. Asem ye ba himfie ha se wo hyeda na wo bo asem ni guye. Ma ante hwe wo ka se wo beka na fisam so ma hu bibia. Papa, on fa drongo aduane ma mindi mu ansa. Ebetima basa. Papa, hwe sa ma wane ho anwanfo no. Se asem kitikiti bi ba no mpese omu yi ufiri ho. Nti wo so chere me so ntimi ntina bi. Papa, minjinindi akosua na metimi ne na tene fio. Waka mati. Sabi wona osombo. Yemi na osomme. Wona wonneti. Me ma ha wontia. Ti wona osombo no. Wo so ntimi ntina bi mu. Mati. Me wa pedia ma. Papa, me das. Papa. Ofe na mehu se me ogudie ba akopem. Ti me yo de wo. Das bebre. Ade a waya ma me. Dawase. Papa, me ko. Ko free fie ha ko. Enne ade nsa wo fie ha no wada ho. Me se pie free fie ha. Busie ni baifu a wobesi me so a wo ma me nya ahoto. Pie. Ko sa wo free fie ha ko. Efie wura wankwa he. Ehe na wonko. Wonko ba bi ofiri ba ye sanse ba dika aka acho se me hia ne fie ha. Ayo, oni ba bi akọ. Ba bi en ho wokọ. Wonim se ma fredi ntimi nyama nti wo akora na tiko. Se wonko. Waje obi abetena fie ha. Fitiam ha. Waje obi abetena ha. Wonka ya busia ho. Wonka ya busia ho to ko na busia fo. Pie free fie ha se wo ja wo ye dai. Wo pie free fie ha. E na mesmeka cho sasa wo you oba. Wo you oba pa fa wo saka akora no. Nkena kamema wabo me atufia. Won free wabusuam. Wonim se obusuan ni nipa a obeye wuye. Adan. Wonu okura asem ye ba ye. Asem ya cha akoto. Na so edie bebie na wutimi gina so. Esa de tan akura yi saa pam efrifia. Mama me se me pede de ma hye wo fie ha. Me pede de ma hye to ofrifia ha nko. Me ma mi abusia o ka ho na me sia abusia to ka. E to ofrifia ha nko. Shade pa, mama nkan kire. Sasa de me sitie no. Enti me hu nipa nina, se nipa bia ayepe. Me kan cho ma wutie. Ada na so ne dai ba hu nti na wota ata afra ne sa. Ade pa na kure wo de agye. Wotan na fra de ode ba fia besine. Ayi na koboto de ama ne so wonko. Sa one ne dai ba hu. Enti na wo ya sa ade na. Mama na ba betena na me nchen. Mimi hia mi kunu a, me na me ko mi kunu. Nya mi kunu ane ba. Ti mama na ba betena na bibi agyetia. Fa na kwa kosi wo. Mama, wo sori atena ho. Mama, ade a wo ye chesai. Mama, ade na wo ye. What man wo pe bibi ahuna mo wadi wo. Wo se die na mimi ye. Ade wo ye na chesa menti ase. Ya wo ma wo se. Na na di ye no. Ebi na akra na ho mamadi. Enti se wonim se wo hu bibi ma wo papa yi ye dia. Akra no so hu bibi ma mimi.
Ene de wo ye de enwanwa eye me nwanwa papa esanse mpofiri mu ya wato won sunagu maame ena wo sesa ne ma hyem akora bone ede na hu ye akora bone kasa bia ne de woke akwada bone a wo mu ade a wasɔre ne men enam no ne kasa na woke akora bone bia ne misa ne maame etan no woto ne nsinu gu ekofa habaye den ishem obi enu awawo beto ato akore akofo obi ba na se de wo kyire de maame sa na wasa meka kyire wo ya wo ye de sa na wasa meka kyire sesa na fasu ban pa na mu ani nso ade ne bu ade ne gya nkyere ho no ani ahantan no na nya nkwa na wo se na no nya wo nkwa na wo se eye nana obi nim do be obi da ache menka no yo aye ye ene ne nkwada so akoso de kwada ne nkwada Boatema wachina so ye da foforo Mira eno ma bi koso ofitie mu a me kasa me mani je ho ana me boa Sene sei. Mira sane sen huntina wo ma adepa ade ni tiri mu de ehye wo so saa timi ka che ne se ompam Boatema emfirifi honko menti ase Enye ne tiri mu de na ode hye me so. Adepa aye wade kro. Yeni ba ko ni adepa. On ne me no mienu ye ne je. Boatema eba be so me. Adepa na Boatema so me. Na sa adepa ka che me se Boatema if you no one small so no. Eja na reho na ma na ni je. Na sa Boatema free na ni beje dia. Eni ton se mi sikwa. Akwala na nje na merere. Ntina no. nana Boatema ba krodua yinwe wo ka kire me se efitiem eje ahoho e ma me kura me de abufuo e ba be ka kire se akora be na wakofa na osifie ho no e ma wo kire me mu e ma adwene na ye den e ba fom e ma me te de wo kana se ne siden na de wo se wo ba adepa empam akora ni fifio nana nukure ni nyame anim maja wo mpabo ahye aje akora ne noma asidem mu se me ma akora ne nkone enko kina ekusi se enya adepa nko ana osom me nsu bi Me hu de nti o se atwe. Wona wo fitie mu. Wona ahwe. Nti se yo pese one no ebetena meni asem bi aka. Na asem ikura no. Wodi kan twa nti ansa na beka kire me. Ye we ne se ense se o saba beka bi asa kire me bi mu. Nti se yo pese one ebetena meni asem bi aka. enya na me so me da wase so so agi ma no asem atu ti me kaje me mu kakra Ni de oyinu. ya odo Sabana fusemwa eba kwada no nkate bone no abetinam no ototo montem sewa achifo fie wache kwabla bena ma kwasida ka kroja ya sohye ye wuye hweniyo enu gwa se be kwa wijino